Aduma nyina makwaba ediba Mpomponso TV. Channel ya wo hwe Mpomponso News. Na sede yedi kan aka no. Mpomponso News de sede Ewura opemso osetutu edi na asem ewo Manhyia fikisi mu no. Ene yedi sa ansem ne pepepepepe. Ebre wo sede be ya nso betimi ahwe bie. Na wate ensem no obi anane ensemoni ankan kyerɛw. Na ebesere wo se channel yi subscribe to this channel for us. Subscribe. Na like niema ye nyina na comment. Na bomode na se obehye akoba bia social media platforms ni sin na ama obi anso etimi anya bi ahwe. Fise pese wiase nyina eti se de Manhyia ensem no ohene ka no krogen a yenye de nka ho. Ye de bra mu bia atibi. Te besere se ebre bia opese wo ti Manhyia ensem de se ahya na oba na obiti damasepa. Na we the second sitting utumfo yesi afia 2023 mu no asetena etoso mienu eho report anasa eho news eho nsem kan a wodi Manhyia no ene yede ba betu animu. Na yedi kan Kontonko kuro a yefre no Kontonko. Na Kontonko no ehyemanwe feku a konwa ne toy ema busua eyi de hyebrantie be kire Ewura ma Ewura pene so ema osi bibi kire Ewura pene so se omra no be si bibi emfa nkire no na obesi bibi e de kire Ewura na eno na manwe feku a wodamu no omudi animu e de aseda ebre Ewura adefefa oyede ma no. Na ensem a na Ewura nso adie ana eda ho di nsem na buobu ansem no abua bibim abua bi nsofo na wo mu anu madi fo no na ese mo ba na o maya amane nyina awie die nso asante amamre so kwan so no ese mo di dibem ebre Ewura asante kotoko hene ti Kyirapatre idi kan no ka Kyirapatre asem ti Kyirapatre fo bai akwamu fekuo mu na Kyirapatre efo no ewo no muso baaye edi Kyirapatre fo mo kotwe manso nanim edidibem ebre Ewura sante kotoko hene saa nso na Nkwanta Saase asem nso ebeduru Ewura animu a okaaye na Nkwanta Saase fo no nso omuda akwamu fekuo mu saa to mu nso baaye ma akwamu fekuo no di animu ema omudidibem ebre Ewura sante hene saa biem ena Atronie nso manso twen ba kuro no mu adehyesem baaye omu nso Ewura edi asem no ebu a obi nso bem na ne nyina mu no se omudidibem ebre sante kotoko hene akwamufo na nso na edi animu fi se Atronie fo no Atronie kuro no anasa Atronie hene wo hye akwamu fekuo no emu bi ma omudidibem ebre Ewura. Na yewie no ena Ewura asem a wotu ye de hye next 2nd of February 2023 no na obaso bidi kan ka kire wo se Werempe asem eba Ewura anim na Werempe asem no afano Ewura te committee ema committee no de report anaso omanu disem ebre Ewura no enipa nan committee no na opa onipa nan anu mu ne da no na nipa nan ne de omu report eba no emu chemienu emekoye fa ene fa miensa ekodi fa na ba konsu kodi fa na Ewura na wo pa asem no mu eyie no osaye se ena obehwe na waka asem no wabu asem na nam se Ewura pese wote asem no hunu nukure wo mu na wabu ano de hyekan a Werempe akonwa ne ye ne dia no de na ade ma no ntino Ewura ye se obesa ate committee ni biem nti wote committee a na Nkwanta kese hene ano da committee dada no so no ono de ne ye chairman na ya behini mu nyina eka ho bi so omun kohwe mu na omun fa nipa wo ye de hye pa emfa nemra omun kohwe mu na omun mekire omun hwe mu no
di omuhwa woyɛ de hye kan adase na na opia mensa woyɛ Werempe hino te akonya so anaasɛ opanyin Kofi Agye ebusuafo na yɛ de hye anaasɛ opanyin Kwaakye bia ɔno nso de ntam kɛseɛ bɛhwe mu sɛ opia mensa enye de hye omo yɛ nyina no mo twema so nyina anya de hye ɛyɛ na Nkwanta Saase committee omu kohwem no mu hwɛ de ɔyɛ ade ase pa na ɔmfa emetudwa na yewura ewie ne saa no committee nso da ase sa yewura akyekere de ama mu da ase no ene yewura kɔ Abira adehyesɛm so ɛyɛ Abira adehyesɛm no ɛyɛ ɔpanyini Kofi Agye panyini bi efrɛ no Kofi Agye ɔno na bra na Ibrahima ewuye na Ibrahine ekɔ akosie Ibrahima ɔpanyini Kofi Agye yi kɔsrɛ yewura tumfo ntam kɛseɛ ɛka de gu Ibrahine so sɛ ɔno Ibrahima ne nyɛ de hye enti eni kwan sɛ Ibrahine kɔsie Ibrahima a wawu no ɛwɔ Ibrafoɔ no anasa ade hye ne bɛn na we nam so ema yewura ɔpanyini Kofi Agye ɛkyerɛ sɛ wɔn mom Kofi Agye no ɛna yɛ de hye na ma Ibrahima no ɔte ase saa brɛ no ɔde ntam no bɔ so sɛ ɔyɛ de hye ɔhema na wofiri mu no yɛ de hye kan ya odi akonya no bia ɛyɛ yie enti no wɔde bɔ so ɛma na busua panyini nso ayɛ frɛ no panyini Kwadwo Asamoa Donko panyini Kwadwo Asamoa Donko nso a ɔno yɛ Ibrahine abusua panyini enso de bɔ so bi tintam no kɔyɛ ntam so be ni no na enu mu na ehwehwemu kɔso a na sɛ asɛm no da hɔ na ɛna yewura frɛ asɛm no na ɔpanyini bi efrɛ no Kofi Apia a ɔse ne nana ne ɔpanyini yaw maa no na ɔpanyini yaw maa no nso ɛsrɛ yewura ntam kɛseɛ ka ntam kɛseɛ sɛ ɔpanyini Kwadwo Donko no ɔne Ibrahim mienu nyinaa mu mienu nyinaa bie no ɔyɛ de hye na ɔno panyini yaw maa no mum na yɛ de hye na nam so ayɛ mmerenti no ɔso bi te sɛ power of Atronie anaasɛ o maa no wɔfa ase ana ne nana ayɛ frɛ no Kofi Apia ɛne bi gyina mu sɛ ɔmo nkuru anaasɛ wɔntwe manso ɛmfa ɛma no na ɔpanyini Kofi Apia kyerɛ sɛ ɔno a so no wɔyɛ asenini te sɛ Ibrahim na nti akonya no yɛ asenefo ɛne di akonya no na ɛno na ɔpanyini bi nso ɔno nso baayɛ no ɔno nso bɛsrɛ yewura ntam kɛseɛ sɛ ɛyɛ Ibrahim ɔte so Abira busua panyini ɛne ɔpanyini a yɛfrɛ no ɛyɛ Kofi Apia wo gyina mu ama ne nana yɛ ama no ne nyinara a ɔmo sɛ ɔmo yɛ asenfo ne nyinara ne adehye bie no yɛ adehye wɔ ɛyɛ Abira akonya no na wɔno saa ɔpanyini no ɔno yɛ adehye no deɛ wate so ɔmo twema nso ɔmo keka ntam waba otumfo anim ɛba abɛgyina akonya efisɛ ɔno deɛ akonya no ɛnya asenfo deɛ ɛyɛ ɔno ne abusuafo ɛyɛ aduanafo ɛna ɛyɛ Abira akonya no ɛyɛ ɔmo deɛ nti we ma Manhyia ɛkɔyɛ kyɛsɛ dede pa na nya asɛm ketewa sɛ obi aba sɛ ɔna Abira akonya no ɛyɛ ne deɛ na enumu a manso no ne sɛ ntam na ekoso ɛna ɔpanyini bi nso a yɛfrɛ no ɔpanyini Kofi Agye Makumani wɔno nso ba biem ɔno nso bɛka de papa yi a odi kan ba yi sɛ obi anya de hye no ɔbɛka the same thing sɛ ɔno yɛfrɛ no ɔpanyini Kofi Kumani Agye Kofi Kumani a ɔno de ɔsɛ ɔyɛ aseneni pa na aduanani a wɔkasa no ne nana na ɔte akonya so ne ɔmo nyina pie no ɔyɛ de hye ne sɛ ntam no deɛ ɔmo keka ntam no ɛbobɔ mu pa ɛna panyina no otwa to ɛyɛ ɔpanyini Kwasi Ɔbɛn a wɔsɛ ɔno nso yɛ aduanani nti ɔka saa no yɛ ɔtumfo kyame kantankrechi busan sɛ na wo ne ɔpanyini yɛ ɔbaa yɛ sɛ ɔno nso yɛ aduanani nyina yɛ abusua na no sɛ dɛ me deɛ me yɛ aduanani nso saa panyini ɔso yɛ aduanani no minim no ɛna ɔno nso bɛsrɛ yewura ntam kɛseɛ ka ntam kɛseɛ sɛ wɔno na yɛ ade ase pa na obia ɔno ɛtwe manso ɛwɔ Abira akonya no bia no ɛnyɛ ɛyɛ de hye wɔ Abira akonya no na wɔno na ɛbɛkyerem no ɔkyerem sɛ ɔno ne nana bi efra na na ama Konadu
One na koko chichiri Abira kuro no. One na e friend na makwedu. Ena eko chichiri Abira kuro no. Nti wo gina no so aka se obia enye ne nana makwedu no. Onye de hye we Abira akonwa no. Nti mu nyina ba akonwa no ho a enye yi. Ti eba saa no. Yewura na botre Ntampa ne nipa nso asese obia keka bie. Yewura nya abotre se obehwehwem na wahwede hyekan wo akonwa no de akonwa no amano no aba besom no se Abira hene na no ena ye amame kwa so no o sere Yewura ntam kese ka de ese echi odedua ni ebo onwan na wo de ba na wo yemu ade wia Yewura nso ahwe na asema abananim no aka na no ne ebo mu nwan mi no na esom omu no mu ntunu de omu yenti no omu ko odwato a ema nananom ba ye besere ma wo mu ema ye se chiame ye se obi amfa dwan ba komra na mu de ba na Yewura ahwe na waka we ye nsem a ekoso bra ensem a ekoso na momeyenko asem a edu me mama kwa babiem eba mpomponso news mesrem se mon share channel na de yeye ebeboa wo na aboa wo bia fise na enye ukuru echina betimi abaye ukuru na wo pemu asem atie enso hwan na etwa aka mu nsema kirew eye mpomponso news ya ene be mu hu yenko next case Yewura otumfo etena so Soadu adeshisem aya Soadu adeshisem no koye nsem hanyan na Yewura se ebusu apanyini no enkonko yi de hyemra na de hye no huni asem no fa no mekire na opene so a o masi bibi nkire no ma no koye Soadu na eno na abusu apanyini kwotena ase no frɛ na de hye nyina asem mrai na mo fa mo dwa ato amra na dwa ato no obia de koye bia wo free se obetimi adi akonya na som bia no edi dwa ato akoye na numu na eyo opanyini bi e frɛ no kwabena bonsu panyini kwabena bonsu no wona Soadu jase hini nua bema ono so di dwa ato akoye no di dwa ato akoye no enda busu apanyini yese dabi wo de unua na di mo na mudi jase akonwa timi nsa amfa akonwa we se mam ne mpo munya ade ase munya ade hyekan wa Soadu akonwa no we ma eye jase hene no ni nua no sere Yewura tam kese kan edugu abusu apanyini so so apanyini ya amfa amoso otoko so no de oyiyi na de hye na nam so oda akwamufo ku emunti no abusu apanyini eyi di kire akwamufo se omuni nanim no moboa no ai no mfa me kire Yewura sante hene na eye opanyini kwabena bonsu a ni nua ni jase hene omutie sa asem no mkoyi eye akwamufu asutire se eye abusu apanyini ya se Yewura ntam kese aka gunu so wa adehesem ya ho enti se mo pene so ma wodi nipa be kire mo na mo sa adi nanim so fa nko kire Yewura sante kotoko hene dia na otietia entam so we na akwamufu ye se sa na tie dia ne yentwen na fa nko tu Yewura enim enti eda eye 2nd of February 2023 na ya wada ena akwamufu peja asem yi ede betu Yewura anim na omude tu Yewura anim busa abrante no mo gitum se ya mpa Yewura ma eye abusu apanyini ne kwan se wonko yi de hyemra no ena onde okoka ntam kese egu no so ti hona Yewura yes seme mi sante hine ma mo bi kwan se wonko yi de hyemra wonne mo aso okoka ntam kese egu no so ti Yewura yes dabi Soadu abusu apanyini enko no nko yi de hyemfa no mra shene na wotwe no mfa no mra na onhia na emampanifo mu ofie efie wa de hye no ofrefre mu nyina na omunyi de hyebranti a no huni asem no mu mfa no mra mekire no nsuan kire no se Soadu hini no ma no kwan kodi ne hini na eno na akwamufo da Yewura ase ema abusuafo no ekoya omu ekohwe na se Yewura ma obi kwan ma na abusuapanyini bi tumi se wonko no onko yi bibia
ufire chire kwa kantam kesi guso na se yewura tumi no na opese sabi wodo ho toto ana se uroni beka se o challenge yewura ni tumi no e ba sa na wo ya ye niamo ho fi se sante kotoko hene de santememu bibia ono ene ene dia o ka asem ayemra na wontimi mfa na asem eni agro na o ka asem akọ kantam kesi egusunti yewura o de che na no sentam kesi no ana ne dia enso ko betimi aboneka so de che no ema akwanse busa penyini no enkoyi de hye emfamra wei eye Soadu asem a eba yewrenim eda 2nd February 2023 ya firi hono nso no ya beko Sepaase adesisem eya Sepaase adesisem nso no oba penyini wo Sepaase ebra akonwa no toye mema dwa no etoye a esi osi foforo no oba penyini wa aburuchiri busuafo ya ba penyini yima no abeyi de hye ama besi bibi edi akiri yura tiama yura frase mu no otonkra se akwamufo nko kankere oba na ba bi owo bia na se womma emeye na sede se Sepaase ba penyini no obetena aburuchiri a wonfa na konwa nto no ho efisi wonde odi akonwa ma wa onim se obetimi asom eno enti no odi akonwa ma wo no abeji akonwa mema dwa ato ese wusi no obesom yewura sompa no wakotena baabi ena oma na so pese obokuro na na asa obese odi abro ti akwamufo eko se de yewura kae no eno mu ba ye de betu yewura anim sa beni aboma bo ba na bo aba yes Sepaase ba penyini oda so ti aburuchire ho a wonye na adwene se wo ba bia no wonti yewura amane no enti yewura ma tumi se yes Sepaase abusu penyini wonko no nhwem no onyi de hyebrante emfa no mra na omesi bibi nkyere no no ma ne kwan no wonkonko ye Sepaase hene na abusu penyini koye sa adwuma no ana oba bi nso ba ye besire yewura ntam kese kantam kese se abusu penyini no wonya ade ase na wono sa oba no ene nasefo ene ya ade ase e wo Sepaase akonwa no yewura abotre a opeso ode hwehwe asem no ntimo wo pa committee ede ma wo mu se committee yi nkwai no mu ko hwehwem no mu reso oba no na yabusu de hyekan ana se yabusu penyini nasefo wo mu na ye de hyekan na natre de hene otumfo asampon hene barakase hene ena yewura etuwom so munko hwehwem wo pede hye obi amfa na busu adua mra no o mekire die ntia ono na ye de hyekan wo Sepaase akonwa no ti we ye de koso Manhyia efa Sepaase adesisem na ensem a yewura edi o Manhyia no ye eda 2nd of February 2023 no ena mede atomanim no na yewura wiye no ena onam ne chiame so edetu na nanum kumasefo nyina ne aman ne nyina nim se eye da kwasi ada odi akwaside na akwaside we die e akwaside sononko kura na wodi akwaside di kan pa wo afinim na eye mpanimfo fiframa no ni bebre eba abehwe asante ye ka asante sa asante wotumi asante de sika kokko sika dwako fie kaka asante abrofo no nyina tete sansem no obeso mu do mani behwe sede yesi hoahoa ye ho ye de sante hene hoahoa ye ho ano sei pa na etie na yewura ye se obetena se obedana pakam adi ne hene sante hene ama wiase nyina ehu na hemfo na brempon na man hene no obi aso ma no ho so no mfa ne dom ene ni bibia mpempra de owo no konwa ho bia obi amfa mra no obi amekire ne bobre se oyo otumfo hene anase otumfo brempon otumfo man hene anase otumfo panyini ewo kumase anase asantememu ha nti pani behwe eda kwasiada de yenyina on the 5th of February 3 days yenyina de ani kire Manhyia na yakohwa kwaside di kan ewo 2023 mu sede nananom besi aba ne feso
ama na yɛhu na wiase nyina bɛhu sɛ asante yɛwɔ ade oye yɛwɔ ade pa no na yɛ nyinaa yɛwura asante hena yɛde ne tu yɛ ho no saa ɛyɛ nokorɛ no yɛbɛtwa ɛde abrɛw ama wo nso anya bi ahwɛ na bɛhu sɛ deɛ nananom esi ba ne tumi so paa ɛyɛ no kama mɛsrɛ sɛ mpompo nso news deɛ yɛbɛtwa ne nyinaa de abrɛw ama wo nso anya bi ahwɛ meda wase paa na mɛsrɛ wo sɛ tɔkɔ so a ne subscribe ɛwɔ yɛ channel yi so like comment na share ma obiara nso ɛnya bi nhwɛ meda mu nyinaa mase bye bye